na sige unse transition no asase ya wo hwemu yo mampani mahama Ghana foto abayi nui wabomoden ayi mpanyefo du o mampani so ayi mpanyefo a wo mo ka bomu na fe wo ma hwe transition ho sensem aka na bibia adadin na asumdwe aba na wo hwa efe wo hapa efe se de hyase ne kokoye ensa dansa yem o mampani kwara a congratulate ye maame Professor Jenna Nopokwa Jiman se ono na the first female making history vice president of my Ghana enya we make history abra won say no me hwade bi me hwe transition ho nhyiamu ni ade na me hwe won ye chitaifo ye to abayi ni abato ye chi nyina no won mate asimu a won ye basabasa akandifo ne kra hwede ekoso na me hwe akufo ado na me hwe mahama won mote ho ete ben bon komo sede ye me se ne da won mo sede won mo dansa ye mo sede wo hayi kwa ye na efese make us say wo bia fa ho ahwere ne nkwa obi ahwere ne nkwa obi so prada yare sabia obi fa ho pra da yare sabia wo dwe ho won ti ase eso wo mu ni ti air condition mu esre na na machire na wona asese de ma say nipa nkro post for 106 nipa makoma hanisia na munyina ye kwadi mu asema jeli mu ante no anamo na wutu ye ne 777 atiefo mu nimu na nyansa wo mu anase na nyansa na woni so mampani akufo ado akache na points nyina wo bia wo saka official veka na wo de ye dwuma fabra CJ wakache mo so bia fa ne kamera nya fe na mepese meto na mepese me de ye we obi afa ne de mra ntie no amehunu all over social media obi a ne saka ne de branch chas ne take ono so de ne de akọ ya nkrata nyina wo ho a ehye no chassis number ene bra ye de ma no ene da ode kọ ye nyina no transport department no atekisa inventory no de hu information to abonte munyina monye ne sa ye pese be kwakọ ye so obi de card na maye kochesi na kwaje V8 ene obi de na maye kochesi na kwaje omampani se ompabodi akeka ene na chiasem keka bia wo bia wo kita aban ka ekita wonya wonim se ka no enye wo dia ayo man ne dia ne yede ma wo se fasom wo som na ba na wie ya ba bia wo kwaje no fa ko hono ma eno ma hyase wo mo eye omampani asanso ase Ghana fo nyina bo ama Ghana fo nyina resimu se processes ne de ebeye krojen fan ye beye dwuma pepepe yo beye dwuma koze se ensakraye no ebeba na bibia totoa so daily graphic ebo ho amane na obokata hodo na asoso no ebo mu amane pa na omochese wo hya afi mu a third quarter no CJ economy no se enyiye 7.2%. Yeah, Dr. Mohammed Amin Adam, your finance minister, and eda asemi ho a wo kan nti official vehicles no so ya more timeline amom deadline. Yes, I used to by January 3rd. It was so be adding a car echo. I used to January 3rd, no. Now be our second bank no. Now they are see baby or fano. I just who receipt a chess a car now, Beji, no. What the aba? Bomode na ye ne sa ema o mampani na wo appoint wo no na eno achi so no Roman father yan ye Roman father na o congratulate o mampani elect Mahama to Roman father na odada obokrata yi delegate anima say ya just wo je ne home na ya na eno achi so no o say reverse illegal declarations MPP na kache EC se je won say abaton person bi wo eso wo hono mo a ase enam se na ebi ka se nam so mampani abedi akire ebeji tum ntem wadi nkugunti no bebre na adwen sa ne so mampani Mahama na adi nkunim dia ene wasa baton person nyina no on ne fa ho no so entesa into ma bobo baton person so ba bia de ekoso no eni se ebasa na wo hye enra press conference ekoso se je wonim se ya ye nua be ma Frank Adom pre eno ye nsam twofo nhyiamu eche ono na wa wini sa nsam adoraji seat no onlusu ye waso wa wini sa seat no anapa say your friend no anka pese na hwehwe nkomo o che say wa busy kakra wo collation center omugusu koleti aba no etoro memenda no enti si yo no ose wadi enkunim na eno na enra yewra Alexander Fenyoma Kingdom kese ba no dani wo mrasebe fie sanso na yenua bema yewra Justin Kodua Frempon ewo hobi na ora Steven na Yesu entim no so ewo ho wo mo kyese de ekoso no enye se NDC amanyoko ni mai bi badwen se wo mo no madi nkunim wo presidential enu che no Ghana baton president nyina no wo mo no mafa no wo se ensese ekoba ne sa wo se no hwe madome kwa benya baton
abaton persia so asem ho ablekuma no fon so nenra declaration koso ema erabna oben na so MPP wo mo candidate ne chese wadin kunim enti no ekwan bia so de asem ne court ama court ahwesa abaton ho asem aka wa ablekuma no no so kra de na de tie ne se obehunu no na endi se manyoko na chitafo na kwobɔ hyemu wo hono mo saa yenti ase wo se mu declare candidate wo se mu declare candidate eno mo chese ensese ba no saa sansa so mo de ehu gidigidi sansa na aban na banti e de hyehyemu sasa abaton pɛhyɛne nyina no omo no ma wini enye honko a se wo yi dome kwa benyane ablekuma north a kan kwe central eka ho tema central eka ho ahafano north eka ho oboase east ahafano south akwatia suhum na suhum de akra de chese sije eno akra mete ne yese enam kwan so ekokofo duampo so humu de no yes akoduro se nkoduru ye no po no obi nim ho asem no afi na omode kokofo dua na okay na o ma college say ase basa mo kenkan mo ni ade na basa yo ne hyase nze se na obi nim se proposal na afa o se boafo kwadwa asante na afa o se ye NDC candidate ni na afa obi nim de ekoso e wo so huma baton persia no so fante akwa no ofo ka ho ensa o maduagi e ka ho tachiman south ene awowi na baton persia so ne nyina e ka ho bia enra futum na sebedwani ya omanfo na sanso akonfirm ni mandate no ese onto aso ene ni djuma emom semra sebedwani no afenyo makin ene party mpanyifo share no womode tudwa na womode omaka che EC ese babia omunim se womama declaration na ehwo no contention ase obi anyante ne ho ase no omo reverse ni nyina tisije da bokata de mu amane ena mede amadodo no a ensema eka eniem